Ebusana penso ya ma wache ama wo akwa ba Adom TV so enie enne October bosome ne da etoso miensa na senkakra afia no wie ya na ye kɔ no wote enka Asempa 94.7 FM na wotwe dwumadi ana penso so yesin konya ye de ebre wo 1956 ansa no man Ghana eba benya fa hodie ye ya adwenkyere ekere asase a na eda Ghana ne Togo ahye so ene adehye bia no omote ho say womo bepene abeka Ghana ho ana nso so womo mpene ebeka Ghana ho ne abofika se frɛ no plebiscite eno akire no ebeto odwa se nipa dodo no apese ombeka Ghana ho enso America krabi ni ekuo bia womo from ho Homeland Study Group eche se womo de womo nte womo ho ase chenchene a womo pese womo te womo ho efi oman Ghana ho eno nti brano womo keka womo ho 2017 eno womo keka womo ho yete womo ye press conference ne lectures ne ade but be na wotwe mienu ni de ano ayedin wo hwe de course so be ye na wotwe ni e wo fra mantem nkronkro bi e wo ho e na fe eno achi na wotwe ye mu na esi e wo ho na che se omo ante womo eho ase anapa ye be twehwe nkomo na fe ye bisansem ye de nkomo ne beto fem pa na afe ye bisa se sa breno kra no na Ghana nyamba na e Gold Coast enso so abato akoso ema adwenkyere no aba but entiase no emba yenti wo mekeke ka omo ho a ye bisa se abakosem wo mo nyinaso bi abakosem wo mo nyinaso se ye te ye ho no wo mo nyinaso ben e na wo mo animdifo e ba betrase na afi ye no wo ma twetwe saa enkomo no ebiem kwan abanbofo afaso aso saa asemimu ebisa o yen kon gidigidi ebisa yanya ne boko is brute force the way to go and pay any animdifo betrase ene de yebo ahomoden pass ebe ya manyofo no afiri mu na fei ye ne animdifo womo nima bakosem womo amakwadare o banbo ho nsem mu ye de womo ebetwetwe enkomo nti anapɛ enkomo no kan ho na fei ye ntiase ye besua de pa afei enkomo ne besie no obehunu se nyina so wo ho kwan ben na ye fa so na ye ne sa Western Togoland foi ye ne womo asin konya na fei ya so sansemi ano midin Chief Jerry Forson na wotwe dwumadi esu nie emo akwaba